onuamemo akwaba de emergency Ghana TV so wo so ni mo odo papa chese wo do ne de yenya wo menka a obi ado enti se wo de na me kire wo se nurse ni bi akohia ne do na odo no mu a wo motena no yenhwe odo no mu difference na yemfensua de yeko her story no na yebehwe bewie no krobia any sister nurse ni obaya me yehu de ekọ nyina yenko her story no emra Oba akwaba Jaja eya na wabi wa no kakra wabre wadigare abroso udigare dodo ohonte sai nyame adom me hoye udi de sai me pache frame Eva akosi Eva ama afri hin na ba ha pacho tafo wa na ofri ana wote ho eho na mete na afri hin me ye votarian voter region anwonani me pacho na de na do ba santemai mu me pacho hanom ne yatena yatete ye yanti nti ye wo wa ha ya wo ye wa ha nya be ye menya be 3 years ne ye ba kumasi nti yanko ye chibio hunko bio nti hunko kurom bio yanko tena ho bio batmoko mako baako okay na ewiai ama asem ben na ewo wano a wode aba manim he haw hyase entunsi mfimfini de ne de waba me pacho me ko royal nursing na madam fubi mena no ko moro market nti okọ ho na makoja no nti yakọ honum de bia ana abema bi wo ho ye friend owura nti me ko honum na moyam so owura na omage ya akonya manentenase na oma akonya na metenase wo ko suku ye nursing suku onyonko komoro market ya na udi nachi enene ko ena amanfo boys ye owura na wo ma ba ye ya akonya manentenase mbese mte wasiye okay enu owura ye den ana oma akonya metenase ti adechi ya ye koye na oje me number nti no ni me di nkom ba ase na ye fon so nkomo nkwenti na ohume nti ye di nkomo na nti dakro na ni ye bedi SRC week ana obisanam so ye bedi SRC week nti me kae no kro ni kumase no se ne me 100 cedi se o ene eje fato t-shirts ni bi ene mpaboa ana meje nti na ye phone so nkomo nti ofri akra baaye no na se eya ye kọ no ma ye sa ko hu no tini edi nkomo ana ose mepe na meti ase okay nti ye meti ase no basa na ne edi nkomo ofon so saa menso so na me obi a me ye adwuma nti weekend bia me dwane ko fie ko ye adwuma na okoye de adwuma meton ele onyo okay nti dru weekends a no dwane free school no akoton ele onyo okay nti bia Sunday na maba masaba campus ebo nso Saturday enwumre na maba because Sunday e bako church service ti sana na me ya because school no me na me de me ho kwato mu ti me na me hwe me ho na me ni buafo bia ti mane ya we se school na me ko no me na me hwe me ho me ni obi a ti weekend bia me ko fie ye den ekoton ade na masaba me toile we na nkrofo sa hye me liquid soap na ma ya amomo na me ko class nso me ye donuts esa de ko class na makoton wow inteno na me de hwe me ho kakra sa inti wo ho otimi bisa me obosia se scan ya na me boaboa no sike se bia fees ba no me yi bi dia kotua ana se bia ye to handouts bia na bibi wo scan se ye to bibi wo campus inti acha san obi sam se opebusia 1000 hwan no boy no owura no me ba chan sa tam no anya ware dabi no onwe ena wo a uye odisuani na wo a wabie wano aka kire ne se uni buafo bia suku a wo kọ enti udwane ko fie weekends koton ole wonyo to de bia liquid soap ena wo ye ede ma manfo to de bia donut ena wo ye de ko class ema girls to
na wunya sika no o se busa bosia 1000 e de afiri ho okay e na o ka de song obi sa me no na me si yo mate na me de ma no wow inti me de ma no inti okọ trek no ya omo wo ha no ma akọ trek inti okọ trek no ma frɛ na bisan so sika no ti me kan no de asende me inti oba no sabe ye adwuma so sa per 1000 sa inti no bisa me bosia eto aso inti na me so me de ma no and because ebu wo ho no ma otimi esene me 200 cedi se bo kra umbisa no de asendo tina me hu ne se bia oyobi a obeboa me tina me nso me boa no wo na adwuma mu nti ebu wo ho no ma nti edu ba bi na me pon class ampa boa no wo ye na me koboa no e ma ne ye okoboa no me pa chan na wasua ampa boa ye pa chodan na okoboa no wo kwan ba so ebu wo ho no ma so owi a omo de be hyehyɛ rubber mi timi de hyehyɛ ma na omo wo ayi bi wo nso omo timi de ma ko timi kyerɛ me na ma make ama no okay because no ono nko ana na eye na adwuma timi de sa nti da kro ana oye so opeso ade me ko hotel nti oka ya ne mitu ne hyɛda ti da de ne duru ye no manko na o sa hyɛda foforo ti o hyɛda to aso be 4 times the fourth one no eni ye koye ti ye koye ne koda hotel nti adachi ye no na msa ba campus ti me ba free campus kowe ho me pa chan esa ba to aso nti adachi ye no no ye se yensan ko bi no mso da bi menko no ono ne nanamo nanana eti wo musi zongo na mesi o sa waye wadwen se wo ne mbetena de ne ye kye wo ko ha adan na me hotel wa de me nko ho biom na me kan ni say adenti na kan sa me nko ho danti na me first time a me de akọ na me so ho de me nko ni ase yakọ en so na ma na omu gina anim ho no na me so me nko ho biom enti me kan no so omu tututu bi enti eduru no so na so otu scanner na danfo ba akọ se edan bi do mu fie ho enti ane obekwa odiscan be ma na danfo no no wa han ama na msirio to oji susu na no de ma na danfo no na danfo ne ha dan ne ma no nito ha dan ne ma no na o ka che me so carpet na okoto no oniska nti me mo ne bosia 1000 enfa nkoto carpet mbesan dan ne na no so me de ma no 1000 to okọ trek na me friend no osande ma die ma me nto okoto mattress no sa time ho nso okoto mattress no so o sa pe bosia na mattress no okoto ni esua nti nko pe bia so de age kese preko ti ho no mo kan ye no na me so mini bi but sa time no age 1000 ba ko se o de okoto mattress no o de okoto carpet ya be se dem ho okay na me so mini bi nti am se obi am na kakra pe bosia mo so mo adwuma mu siska wo enti ye maadwe mu na kakra enti oka mattress no na mso mini bi enti mattress no okoto no to ketua enti yanso ye be wie no mso u be wie a che okọ ha wodan se ne be ya afoforo no mo beba no mso benya be bia ede abeda na me na wo kan na so ene member tena ho se ho ni ben school no ana eja me kwotena ho no me ne ti mo na nyinsen bai sa tam no wie school no school ni de me wie September ti won wie me wie ti mu be wie a momo kotena bonten wudu level 300 e ma kotena ko ha dan wa bonten enti wo kotena boy ne nchen de na tese wakọ akoye ne yere automatically ne ma me nso ya we okay ne ma me no kroma me ya liquid soap bre ne ma ne ton enti boy ne ya ade enye kram ti me frɛ ma me ne so ma se ni se na owura de ayame nti sande wa benya automatic access to everything of you okay ena nyinsan ba mu nti nyinsan ba mu no ye se me nkoyi na me so nyinsan ne de minyi ena me frɛ ne ma me mpo bo na mane ese ma se ni se na owura ye den aka na ma me ne so enfino enti mama ga se ma me enfin ti me so me yare no me fe sta na me da
efie ni ntosuo mu onyem no de na ye wo no osori no pa no kwa adwuma o ma misika tinadamfo ba ko ne ewo ho no ewo fie ono so ti fie ho bi nadamfo no ha diamond on na ekwa no wa ma misika so obi age na esika no kra de ma mi ntimi nsori nkoto aduane ne ti meda ho no msa akopem se anwumre obeba tebi ono ma first na anwum obanten ba me banyem ye no ma me da fie na ayim obeba anwumre be 10:09 mu ho no oban so to ntena dem no akwatena nadamfo ne ho no to ba be da bi abe 12 inti bibi na nadamfo no na me friend se me se na onto we mrem to na etobrem inti obema me 5 million se me fa nko yi nyinsen inti man asame jiskane de ba ma anya ma adwen se me kwa akoyi na me diskane call hospital ono ni nyina so ano ono pese odi yi nyinsen ni go ne yedai no se a me nyinsen ni go na me wie school wi ane atena se aprane awo no okay na de na time ano ono so fawo no sa time ni mu no mo amprane enti e ho na nkodo abetumi aprane se bia ma menyusu condom ana se me mfa ngum me yi frim sa time na ni wura fi ubisa ne sa na wo na opese wo ne wa na enti ade na wo nso wa mo ho ban kire se wo je nurse ntete me koto eduro kra se me no but eduro ne kra da so da ho bana me sa no se e sha ase no nyinsan shase na enya nyinsan ya shase na menuru ansa me se wo ya akwada a wo ko school eno akwa akohia beema se watu aba betena ne so frisen ka wo ko han dan eye ne kwa so a na wonim se wonwie school na wote beema so ide de beye bia sebi o misremeka nkonkola kakra be koso na wonso wonim sa na wo gentete kra beye nurse ni na mo ho ban se beye a wonyem Pacho me koto eduro beto ho no but arefi nti man fa eduro no de wo de bo ho ban me pachan ese nkonkula ne ye wo de nti ama wa no maduro no okay nti o ma 5 million se ko yigu me ko yingu nti me de 5 million ko hospital na anajo be 11 no oni edemo oba no akotena danfo no nti me so me hwe de ya me na mayemre because me no munsuo kra mefe nti na bibie ni me honum ti my dehydrated na me call hospital ti me call hospital no mo kra ye say ada wonkwa na wote ana na me say anom say why am re say na wonkwa na oba hospital ti me call doctor no honum na doctor ni say nsuo ba akokra ni me ho nti e wo say o mo je me eto honum di nsuo si me so nti e honum na mo di nsuo mi ense si me so na mo wo me efie eni ntosuo pane enso so ti adechinye no mam koye lab ni ade nti omuyi me adechinye no omuyi me ba fe ba muyi me ba ye no omu tredro ma me kotoye ti me kotoye don still na de eye me ana eye me nti na wo se me ko baby ayeti ye wo baras na me ko nti me ko honom na no kra me na ofo bi na be fa me firi honom no ma ye mere no me fam no mde me to pragium na straight to military hospital te won so yakọ ya no mo je me to honom that day na won so mo di nsuo 5 di see me so mo di nsuo 5 see me so no eno so ade chin na mo yi me to mo yi me no me ba fe so na de ade na ya me ana ya me na me sa ko on the 2nd January na me sa ko hospital na me so edro na mo de ama ma no so na inti omo hwe still na masaya mre na omo sa je me to sa di nsuo 5 sia see me so inti na afi de dro no mo de fa me veins mu because me se me no ma na my emre ti no mo de dro ni fa me veins ti me koda hospital ni na me friend na say ya je ma to hospital na o de kakra ya je wa to hospital kakra ya je wa to ti say scan me nkofa wa hin me nko wi ana se me nkofa wa hin say yin na me won recording wa hanom inti last hospital cram koda ma me bu e ho ona e bom bosia na misika sente obo bosia 2.5 eso na de echi discharge fee inti me baaye no ye yi mi am bet na fee no scamba bibia ama na se watu afri ne nchen aha me yare ye no me besen ko so jalai honum se e honum no
ọtọle okọ adwuma nti menko ana meda ho no nti hwan no mo nkyɛn na okọ ye wo soja lie ɛhɔ no ma me nete wo o ma me te wo nti ukọ wo ma me nkyɛn na je sɛ wa free boy de nkyɛn ɛwɔ ɛhe fa ha etafo no tetafo nhia ye so patch ai adompom nti watu afiri de nkyɛn aba soja lie me ba so me nanfo ne be eba me no kwa no mo be hwe me nto mo ba na ma ye mre no mo se da bi ti ho na mo de me to prage mu ekọ ye ho hospital ni ti me ko hospital ni de mansa ama ne nkyɛn to aso internet scam ba bibi ama ofre na osia woni bi nti dakro me ho ye den kakra na mba na me de beto ne master osu adwuma wo ne ho me de beto ne master nim se ni se na ekọ na me ni owura afanyi se ni se na ode ye me na no master no mo frɛ no na mo ne kasa na mo so gay wu na no ho nyina ya ntemo asem da sisi anyi nsen ya ba na afi na mo asem obeba na oba de wo de on pɛ no kra na ahye ne ma ne nwo owu wi a on fa ne kwan na won so fa ne kwan na sisi a wo de scam ban senate no mo tu ne fo a so what ba so na ne scam ma inti me ho to me na me sa ba ho no ti me kra me ba ye no asesa edan ne lock no safo na wo bi no me wo bi no me ba ye no asesa no inti wa ama me ba ye so wa ama me kini bi na me de to na danfo ba ko enim na ti na danfo ye se mi mbisa ne kini no ti anopa na me ko class na me bisa no wa ankasa me ho na me de me ko nti na me pon school ache me twen me betena abonten amanwumre oba ansa na menya access radem ho no na tidakro na me de tu ye fere anim se ni se na ekọ tenwumre no mo friend no mo se ada na wo yesa mutne ne kasa ya na nwumre ne de o ma me kini bi so ma me kini bi no so na afede ya tedan mo on kasa me ho on kasa me scan so on fa ma me na me sa akọ ne master mo na ne master mo friend no mo so sisi ano ne oba na nyam sisi ano na entokwan so ba e ma opia me hwe ho ma me ko hospital ti me ko no mo se hwe na ma anya adwumaden ntina ba me ho ya den kaka na me ko ton ele wonyo no mo se hwe na ma anya adwumaden ntina me nko biom no mo se sisi ano na akofa ba se we pia na ma na hwe se hwe na wa anya adwumaden bi ele wonyo so emu edu ontimi ntu a nti ede bia se na ba man na week o ma me 100 cedi no mo se da bi oba no wonyem obedi na kono de ne enema bebre nti odi ede no yesere wa ye ne 40 cedis man oso wontim ti 3 days nanka 1.2 omo kan oso wontim nti that day ne de omo kan eduru ba bi na oji 2 mu nti that day no de osenne me 1.2 no for 3 days. 3 days no so na me no wodem but no de medidity ka ba ma me o de sende mo phone so on san fa bi ento so na makwa akoyi nti that o de 1.2 ne sende me ni 3 days no so sende 100 cedis na me ka che no master ne so obi a yanka asama waji atum 100 cedis na wodi asende for 3 days me ka na master ne de 20 cedis na eso so ema ne ja minti me ne da te de mo dada de na no nkasa me ho onti ga ani eso nso mumpo onkasa me ho onye hwe nti nsuo kra na ebula first ashate na ebula na ne yekoto na me de koto ne master mo no mo so da be ebula ne de obi onyem de ontimi ntuntu omo sra na nsuo nde ye onkobu mame because me nyim ni na no na eku nsuo na afede mbenye mo ye no onko nsuo ne biom ena omo kan no see you but okọ nsuo na ada ne bu befu no onko chemia na meko nti me nso so niema e woda mu na media chance ni bibi adomara de okọ nsuo na me na metoy nti ne ye okọ nsuo gu adomara kanima onyusu tino bucket kitu e nti de bia no akobu no abedware saa onfa ne nsanka me bibi ase bokura ya media onfa obesi niema rubber black esimu niema mi wo bi wo ho nso onfa ne nsanka me de obekọ abontia akọ akofo obi de
no de sinya ti enwumra bi me hono mana na me ne girl ba ko e wo fie hono ti me te girl na modem TV kro ma me nso o se TV nyame na me tomanti nyame na me kire de odi TV ne beye ti me kwatna girl na modem hono ma hwe TV a me nukuma na ma beda ti me ne girl ne te ne dem hono obe frɛ girl no to frɛ girl no de girl no ko ye hono ti girl ne baaye na asema wakaye no mpese obeka a kire me na girl ne edi tu obi na nipa ne so second odi asema asomanti ne ye den ka kire no na girl ne beka se ora friend ora ka chen se first ne du weekend na me koma me mo hokoton ade sia no me nko biom inti girl ne meka nche me se be mo aso ne mete dem na me wu obesori apie jame ama mewu onfi me ai tiga ne ka sa na me ko no na me so ora me no na te dem ha inti bibie nya de nti na won frɛ me enka nche me na wodi kotu obi enim se nipa no mom na enka nchire me na ansa me de maka me no te dem ha no ma emfa hu se wu a me hwe wa ma wawu na me se a me wu a hwe me ma me wu na ochine bio me wu ana me ka se nti da ne entokwa ti enwumre no wa na fie ho no ana opie no koe ti ahomachi oba no maloke gate no oba no bebu punu nani nti obebu punu nani asa na bibi adurumre bi no oya ade na me ka kire ne maame na maame se ama owura ade saa na oti o nti fa ne saa na na maame ne ka kire me nti na minya issue bi ma na me nka kire maame no na so mo be me na aya me de tu o manim nti asam no afede dru be bo sesa asori aye ko ne se me makọ asori ni bi de ne wagya ya asori no dia time wa be nya ma usa no nti obegya ya asori nti ye kwa asori ani esofo ebisa na se na me de me kan no kran chense o sesa me ba asori na wagya nam ni sen na manyem ni nti ti esofo ne ba honom oba oda kru no oni ho dade no so amede fi adachi na obae nti nene Sunday na me ka che sofo ne so waba na sofo no ene me eba ho no to obae no mu bisa nsa ada no mba so se enye bibia no bisa ase na de na ekoso wo ne oba ne ntemai me ma me kra se hwe no ma anwale no na ope complain dodo sa no ka kire wo sofo no kasa gu bibi ni mu mame me ma me se hwe no ma anware no ono ne ma me aka kire ono ne so onhwe yi na wa anware da wo ye dai me complain obo complain dodo ne ba ne ya ade a na ma frɛ na ka chinti hwe no wa anwale nti me wo a me mfa me kwan no nso mfa ne kwan e wo sofo nanim me pa chan o kan ne badwasre de ma sofo ne TV me pa chan okay ti sofo ne ye no oyedin edina ho no yeso wo de anya hye de atwam no mani ntwam nko wo de fa bibia de wa ye obisa na se ma ye ne den o se menye ne hye no mu bisa me sa wa ye me den na me ka me nsam nyina de ode me fam ni nyina no so fo ne se ora wo de anya hye de atwam no mani ntwam nko na jai bibia ma ne nka o se an de be ne den pa so be jai bibia ma na ka na secretary ne te wono se ora wa anya ade so fu mu oda asori ano eno wa kasa wo se da ebe ya wo din sa wo de beche ene se wa anka se wa fo bu kra ma sofo no musa pa ne chowa tu ne fo ana afi do tu weti we jai bibi amana ka baston na no nkasa me ho enzi edrumre bi na me chop money onfa mame onfa me chop money mame ena me ko mo adwuma mu me ko hospital mpo na me ya me say orampa chade chi me ko hospital so oniska na me so me so ya sha me say me ba ene me ya lab me say ultra scan o so oniska ti man kasa no pa na me frɛ ne maame na me so ma me ko hospital no rasu oniska wo ho me so ya say me ya lab me ya scan maame na say ai me frɛ no me sa afro maame na afrɛ me bio mam timete na wono ma na ekobo 11 na me se daabi maame no nso amfrɛ me bio na me kɔ adwuma mu ti me kɔ adwuma mu no no so oniska na me so oniska kra bosia kra pama menye de emfa nkwansa na oyi 2 million wɔ ne bag mama me se me njenko
na mekɔ nti mekɔ baaye no na me baaye nti baaye nwumre na msora menko hospital kra ma da ma on bisa me se mekɔ ye akosisen na mekɔtwa scan no mo se ye oba na mo twa drum a me se mento scan na ansunto mo twa ma me se ende menkoto meka wa ankasa nzamin ta de chi obama mi scan se memfa nkoto aduru no mehwe no mekɔ hospital Friday mehwe Saturday wa mfa me Sunday one farm, Monday one farm, Tuesday me pon school by no. Na me call na adwuma mu ho. Ti me call na me so ra. Edro ni atwa mba jiska akoto. Osikofie na me ba. Na me se da bisa gas sign me ba adwuma osi mi nkofie wo ba. Wo de be ma me wan farm me. Me a me di sika de ma me dey 40 cedis eno e bi na me sa de kwa fele gas. Se na de sika no wan farm me a me nko. Ti me ka sa na osori pie ti opie na na phone da na me fa phone ti me fa phone minim se na phone de onko nja ho nti oba no wo hu sa ma fa phone na o discan be ma me age ne phone nti oba hu sa ma fa phone no se me fa phone na me so o discan ma me na me de phone na ma no se anya phone no ton na fashion ho kopem se obewo ti master ba akokra kasa ne ho anfi na otwi fa ne sokoi enti me kona me frɛ sofo na me sofo se ni se na asio na mafa ne fo no mpo na sofo ne se anya ukɔ fie no wo ho afa ma me na me ne nye de enkasa ti me kodu fie na me frɛ sofo na me se sofo mpacho ma bedu fie no owura wa ha na o se fama no me yam se owura jobi no kasa me kai wa anfi mi na sofo ne so bomidin na bomidin obeje na me so sofo so no kasa so na me kai wa anfi mi no twi fam so ko share dwae na me ka share sofo so wonjio okay na enti eye wanye enti se ya ade na esi sisi ade esi ne se watu afridem ho ana wotu freedom no so ada wo betu no TV ebo ho no mo disconnect ahoma no na ofa iron ana extension board nso aye use no otue na ochechire de to ne niama so ana okoi wasesa ne nioma freedom ho wasesa ne sisi aka niama ni bi wo ho no wa na adwen se oba obefa mattress na ni TV no sisi a 7 months munso na mekwe aka 2 weeks ni menya 7 months mentoshe niama no so ma miskanto mentoshe tidia na apese anyamo awo sisi adam pesa ye monyamwa mene se niama no on to toma me ana dan no so 2 ye light bill so ya ye kwaje no me adan no na kwa ha ye nti ewo ni din mu ti light bill so ya ye fiwa so mo bi so on kwaje ma no okacha nse dan no ontimu biom tinyo ne betwa light bill na omo se ye kwa mremu a one manyem na wo se oha dan ma me nti se wo tu de dan na jamede ene me na metwa light bill no nti ede 40 cedis na ode ma me na no e bi na me sa de twa light bill no 40 cedis no kra no ebi wo ho no ma be 5 days ansa na wa send 1.2 no se ya watu aja wo watu aja medan nim ama wonko a na wote dan na mete dan se wa na adwen so obefa TV ne mattress ne nso so na wada na mada form me pa shan na wonyimu yi wogugu so me pa cho dabe wa woda pa cho dabe sa won so ye nurse ni wonimu mfaso a wongugu so nso so na wo mfama no on edan ya tim kra on kasa me ho me kasa ne ho a onfi me enti se ya no wo bone pa wo ye ne se wo nyem ye no o si koyigu nu anko yiyengu eno ane problem ni nyina ana me dan ti edu anwumre nso so na ofrefre ma wo manim na ono omu di nkomo na wakoma ete enti ama me gina so ka chene ne se so oba pempo na oni oba da na se omo oba ska medini gya ye kurombosom ona omo se ma boni dua ti ade chen ya na na ma me ba se ye nkoda ni dua no na mokoda ne me pa chan ye die sansem krani ya semo ya sem enti se wo calculate wabosome nsun ya wanya ya
wonyim di say eno ne okate tai se on kasa wo homo te da ko first from November no menyum ye na me ka chan se menyum na no ano no wangugusu biu imre bi no pia me hwe ho me di me 60 pen mo nti me yesa me kwa me china me ya china tum na ade asan yesa me ya china tum ti da de ne pen no ne me dai asan o de krokro ye ya bro edi esansem pa ani sha abrantie bi bonyum bi o se aja kwa me ya kai me de oboy odo foforo wuhu afefefe aha ofora ponsa kokompe wo mo kokompe wo oso ubehu na ede awie na besi kokompe awie na si kokompe ebinie odo foforo de wuhu afefefe awie na si kokompe ofora ponsa eya mo hwehwe sa anyom ne mame eya o na wo mame mfa wonsan kwa wachi bio na mu free school mu komoro market wo na mo koye dai me pa cho no na madamfo bi na damfo wo no kroni Ghana okọ UK nti no na ye kwa na damfo nti okọ na me ma kogya na moro market on so ho ni edidwa tinuama na odi kohia ni me pa chan owura ma ba ya na konwa ntena so ehwa na shaase ye odo foforo wuhu afefefe awieye nesi kokompe ebinie ensem no bi wo hodomo a areho but se oba benyem muntie oba kura no sebe nyimu ankasa kura no se ye kasa be ma na ewo eja Peter odon na ya wo ho aduro de mekan obefo ame so kire se wo be ma no se nyese chimato bi ene oba no anya ewo ne yafunu ni mu a yafunu ni nkwa ntumi na ho emeba no mehyem uhusi na fu ye kese a na ye fabrod obi na ka o se fabros menya fabros na fabros na abehyem ama na fu no ye kese na mum se oba ne betumi anyemo a kisa wo be ma wo de wo ho aka no na wanyunu nioma bi edi agudimu enkwansuo no ansana abetoba ama oba no atumi anyem enti nanka wompe ebai sabe nye oba nso nkoa na bone ho ban wonim se wusua adwuma empabo adwuma na asua nye oba nkoa na bone ho ban be man so yansu ebo ye ho ban bi obi wo hano mo a tadua mu bo hai wompe mimi se ya meti hoi wo ya me dai mempe nanso se ye yi na wo ye yi a ebetumi ya yi aboa ma yi nso ma na wo wa anya yi ayi ya ba afei na wudwane ye so wo ye nesara na openyin sana na wono nso ni wura fi se de denti ni wura fi aduro kura wo de bode ho ba sambeni ne haw no na hyase nyina ni na sebe oba anyem mawo na umie wa no nka nkyere ne se koyigu wa nkoyi anwunti sebe odne be fa sa akwa we so okay yebehwe asam na die esanka nya na dia babu ntim kuno asam otimi koya ade na de nyesa na ba ne wi na wo senka wo dia na ke ebepiem de sabe makro no munya bi ba ha kro bi ade afre mi ebe kuno na stop okoba onye biom ni nyina aka sede do ho na ade bia ye sede okay se ye ya make say Prempe Christopher osina na krobia akwada no ne ho efe den na me makra bi no moje nyame hu ne mobo ahofe de okra bi anwuna fo nso ma ya de anwuna ni ba wo ye kokko no utumi hu se onfra frem oya anwuna ni anya ne kokko anwuna fo ma ya Ghana no ye wo tribe ahofefuo wom pa ye nya asem ketwa trabu bia be manso nso ni suban kai be ma no ye die ni pacho ya santini
Ukugu asante for many mase wo anwuna mem. Adai. Adai na wo yesa. Ye be pe kra che no. O me kire ye die nti asade na ekoso. O me kire ye die ntia. Duabo ba ye de ene edwe udimirika. Wa ba ye nkodane o eye na obi ba no sabi ono nso well being no. Die ni ebe ye. Ana no de sebe wo mfa ho enti na wo tu agya ba ye a wanyemanya aboso menso 8 months yani 9 months yani sa waka no ofie ho a hwan na mfa sa akwada yi nkwa yare sabia ye kan enke ba ye wo krachi e na abefa ase kura ntem na wakohu ne maame na wasre wo maame age akwada we kura ade akoma ne se bi a wonhwe no na wota mo na aso kire se aduru sa tamu yi esese onya nuro bi a wode besesa ye beboa no amananya awomre esese sabe ade nka wanya kura no sabe dako bi akura no ofa ne bi a be mienu bi ba ni nyina no horom abono na ade na acho yes ade no ye behwe moro market for de momfie ni agro modehia ba akọ yesi afre no owura ade ai Gerard de Gerard Menu Sabin. Gerard Menu Sabin. Na dodo na ne frɛ no owura. Enti Gerard modehia ba akọ Gerard Menu Sabin. Ono na ene ne ho asɛm abaye nim ha no. Menyamo yanso mama me ska 2 times na ko hospital asa. Na de aka no ho na de ma de kɔ. Pacho menyam 1 month na me amedi misika ko en ma anko bie ma akopem sa 4 months na opia me hwe ho no. Na me ka ata me chine nti adechie no ma misika ko hospital. Na 5 months osa ma misika ko en no ano no. O ma misika ko hospital. Eye fane sa ye hwe de wo ho no na ye nka. I don't know. Enti ababa wa maiva. Angreni abaya no abeshi anko ihia. Enso nyame aye awie. Ai enye nyame den. Ai agro de akwada abafie de eyagopa. Eyi minim abaya bi a wo ye nsentro eyi abaya kra ye Fred say wo ye srem kama o nufo kama o wo won kran kranfo mu anamwa na ba namwa. I once listened to her interview. Na okabra onyemoye na usa na osinkete na wanyiamu. I'm so ongu bio. I stand to be corrected. Say senko yi sa akwada ni gu ya ebianko nim de esi. Enti de ebesi bia ye. Wate. Me de sa de we koto me status. Ena me tire se de ebesi bia ye. Se wote sa de we yase ewa abrabumu a unim kugoda me de to na manfo bisa na ada de na asi na mse ya krobia futuo wo bisa mi fatu ankasa anso hofo na beboa wo de besi bia ye wate oba de amanse misa kwanya mi no yo era krache no ushia no edi na otwe say bosome say ansa na nyinsen ne ba wase ope wapene so enye no ahyase na mepe wapene so awie edi say ansa na nyinsen no ba pacha yatina en be ko 2 years muani me pese me hunu ebra amotena ye ne bra nyinsen ne bae me kwatena ne ho no nche say wase ope wapene so mahye mpena twen ase se de mo ka no edi na otwe say bosome say na nyinsen bae be afenefa edi afenefa afene ya chiri nyinsen sheden rufa sa afene ko 2 years okay. enti sheden rufa okay wona ne tena afene afene ya chiri no enyina wanhu ensankyerani bi a ne kasa kyerɛ wo sɛ ye na ada bi na odaada obetimi aye wo sɛ ne wo ye we pacho de me hu ye no oye masam eno no me frɛ ne maame ka kyerɛ ne maame bae ne maame bae bebu nkotodwe epa ne cho eka kyerɛ owura me de okofo ba bia minimo ba bia ka ama ho enti sɛ wo hwɛ na sɛ wo de oba bi ka na mentwi aka ne ma oba no enti ekyerɛ na me sɛ hu sɛ saa oni hu kapfo nsusu edi
eboano nini na mekanini na kire ne maame ma ne maame betu ne fo so the complain now kasa wo pe bon de wo complain pa o eboa because me ka kire ne maame no eye bebre me ka kire ne sofo eye bebre me ka kire ne adwuma mu mpanyimfo eye bebre is a complain de wow ama ogitum say complain de wo complain pa me pa chan because ona ne ka asema ontie enti na me hu ne say ebia ne maame wawo no na ebia waka obeti anasa ne master no no osu adwuma no so no se ne master no so ye good pa ti ne master ni do obu no ti enim se me kwaka kire wo mo a ene sofo a sofo de aha wo feri nanim ti bia obetie nti na ya na me kobo mama ne okay we sanchirani we nyina hu ye ni nyina anka bibia ankire wo se di asembe ba me pa cho ebu a me kan oso obesesa me pa chan Afi ebreben sisi ya da etwa to o ma osika ya da be me pa cho Sunday no ko si da we ya na o ma Sunday me to tia so da na me hu say menya message me ko hwe na yo ni message na aba me pa chan no okay afi di etwa to okra sisi a wawofo ade na wo moka me pa cho me papa de maame to me papa ah wonde woko o maame wo ho ana maame no nso so on se ya na enyo no na hwe ye nti no aha nti bibie ni ono onfa ho de no abeka kire be ma no se wanyem se de bibie si se asam ne baaye no omo ne ka se asante amamremu de oba anyem okone maame fie na maame ne de aba beto omonim enti me maame ne yesofu ekoja me ene yekọ maame no wo na onu nso ko bisa se omo nso amamre yeden etisen no no nso so omo nso amamre no be ma na abese ade wo mu fie enti be ma na wo se etu anamon eba o maame na ekasa enti be ma no one na wofo ne koya na so omo koye but omo koye na me sa ata me ne be ma na ewo dem Sunday ye me kwa sorry enti me bai no oda ho kakra no wanya ko me bo enti opie ye na mi ni bebe okwo enti me fa mu dai enti me ho ma hu se me da so na me hu madam fu bi 5 me score ana me friend no so owura ne maame ma eden aba me ho se me nkwa kire no baby a wo wote na ni ye frɛ wan so a wan fa na me so mada na me so owura so me ne na wodam ha me hu se wapie na so mo kwa me maame ho anko wo sa ne maame ne mpo frɛ me so ama ene ye beba maame ho ntie ne edikan ni embra na ase besen ni enya de ye nko munim ba bia mete nti mutimi kosu obi so ebisa nipa no ama nipa ni mom kwakire mum fie nti e ho de me kan se de o ma ye no o ma anya de bo mo so ba ye no mo no so kire se o mo ka se me nko no me ma nko ba me ko ma me ho ba ye no na me frɛ maame ne ka kire maame ne so me nso me kɔ me maame ho ne sei ne kosi ye ba maame ne ntie me ma sama me be ka no mo ne fa kire kɔe nti o mo kɔ o maame ho ekohu no fie ho ene ne kɔ kasai okay ya beda se eja kwa me de na wo nso wo na opese obusa awura no bisa no na afi menye we nso ha ko na me dase mayencha yatifo bi di titru mi cha bigine ne master na me ncha mi ni aba na wo ye mu ba moni wa kire ha sister ma ono your friend say ni di ni die na umusa ya obeda achia mobile money die sa manfo be play be bi wa obi nku a o ti oni no mosque ni opposite ho no ni ba bia ye sesi ho no bi ni o ja jana bia bi wo opposite ho no e jana bia no opposite ehwe ni mu ho eja kwa me o se mfa ba cha
menka so o na de woni new obo wala obeka de wo obo David man ko yi obo lawyer na wan hwe ya odokra obenya asem obo na edi team ono watena ha emfie senie wo ba ha de senie obo na di church amanfo ntem yi na dase no na no ya me ko ayi na ye ka me ko ayi hui obo na na do ko obo bo kan ni obo we ye no anya asem o figo be ngo mi obo na di be dem na me sa do ko mo ba mo ni wura no fato aso okay to aso busa de opeso busa dam school no say we ye ne den okọ me pa cho me ko na is day ni break ye ti break ye no na me nya nko wo fa nyi se ni nya na o de ko school me pa chan enti hono de omom asesi a omom sa kwan na na sa akwara anyima ana omom de ndie ya allowed na sesi akwara sese kwara aso omonyim omtumi de ko ana meboa allowed omonye ebi ombe ma wakwanya se wo wi a o from 3 a ese o tro de ma atro ba se o from 1 from 2 de menye short okay o ho de me said that enti se no semester no ho ne tua office me pa cho mi ana na mitia me bi sa se ya se was in level 300 very good first now we business no and now timi di tua ba wo se doctor say man nya adwuaden nti se ho ne tua ma wo me pa cho me nyam foforo no na be ma ni mfi me na ndem di ya adwuma kakra nya sika betua e nti me sa bet na ne ho no e na opia me hwefo ene exception na ma nya adwumaden nti go tua en de me go tua ne ba Easter break here mo de bill abanti ama mintimi nkoe nko school no nti we ko nya sika na do go tua office nti ntimi nko school no nti see say o be wo a o ba ko try exams na na me pa chan e ba try ni September se nu ho no awawie pa chan se on tua fees ni so ti se wo be den wo tua fees ni so se wanyem olu wonwen no na ade kwa adwuma nkakra tumi de eye yize yese benya adwuma den nti wo mfa nko liquid soap yin so se wuti fie wo nhyɛ den tumi nya ne papa nti wo be den wo tua fees ni so nti be tia enye kumasem ya no be tia mpacho ninti na meti fie no sisi ana de menye hu kwan ya mefa sueti nti se obi ka se owura kwa kuba wa brabo mu no wa meboa wa obeje atum pachan ye di nti abeje atum me pacho menene tena na mia na metwa me fees mia na me sa hwe me ho ena nyinsen so ko ba ye no still na so wa amwa me wo kwan bia so na utuko tana so no na omo akohoma me pacho na die sky de be nu aduane pena na no de mame enti antenatal no ko sen 3 times pe me pacho ene so on one na maska first one menyem for me na me de misika ko e 4 months man ko bi ma 4 months no ena opia me hwe ho na me yesa metina tumta de tia na mame ma misika ko hospital na 5 months no so edru ya me so ma miskan course so oni bi timi ko adwuma mu ko gina na so a no ma me 2 minute de ko enti free honum no ma miskan course se wusi wa sesa na no ma fidam ho woni ba bia woti sisi a pacho davi wabo compare amane maame se de ba na sesa ne nyoma agya wo pacho maame na se ne ba ne entum firi ho se die enti o se de bia ntokwa sana okọ ka kire madam fu bi maame no ne ko ka kire wadamfo bi okọ ka kire maame na maame no nso ka kire madam fu na frame me ka kire me se maame no na aka kire ne ba nso ntunya wo dan o se ai de bia ntokwa no se ne ba ne ntum tena ne nchen kakra eno nso so amemi si buyi na wo ne ko menana nko enye maame ya so na o ka se na buy eno kra no ye oni oba bi ye adru anajo me free ho buy ti adru anajo no ni ama off na me wo fine bi ti am di si me nchen wo mpa no so ti me di si me nchen wo mpa no so no se me nyin free mpa no so yama off nso no na me deda na to kai man fi no no tam ye no to twene am sa di si mpa no so no sa tam to twene ana me sa di si so no me so ye be ma on san tam nton twene ti wonum no friend mpena wo fon so no ni di nkomo ana me so me se me mpene
Into bed, the open into bed. So on for calling P, me beda. No, so call no on fem P. O corner netto. We can simple, you know, watching out to come and Kadi. Yeah, ma. The say no. Why na catch that say about before TV no mattress na fi dem. Me pa cho Saturday no me honom. Me ko krom ti me ba na na me didi. Me ho no ne na chiri ba e ba. Ono oba dem a o so o kini bintu onche oba ya no we bi nura. Nti obi owura honom ni nua ba na chi a me na me jesu. No fa ko ni nua ba ne fa ko nyatena se na o start so oyi ne niama ni bia ma ni nua ne se on fendi kan o fie ma no. Ti ni nua ne ye no se na no a wo beda afie anka wo ba wo di bi ba no se a dia aka ne manager Jeron ba be sisa. Nti TV ne de ono okọ no wa disconnect wires no. Dada so ba aha. No wa disconnect wires no. Na o ma ne ti ase die nti a wanyinyi sen na mu. Se ebi awura o ma me 500 sen ka me fa nko 2 sen mu. Ba se ni ti ma nko 2 sen mu. Me pa cha dabe. Ono so o mi sa won hwe. Okay. Sa me ma ne ya we se ska na o de ma me na me de call hospital no. Na me da se. Men so me da se. Asemi hwani di akire. Fro wadwa na. Provia nie, provia. Bodi. Ana browaba. Okay. Gerard Manu Sabin. Owura no. Dia na montio na watu afa asemi ho ansana eba yanim wa afidie iso. Ana me da se. Yanche tiefo nyina. Okay. Ebra ababa wa iba ye no ampa ye frɛ Gerard. Na ne kwadu a wode ba ye no de di nkan o se crash no ne hwem o mane de diska. De tosumienu edan a one ne tim watu dan nim agya no. Ana de twato ye niema o de bekɔ awo so wonya 7 months crash ne nto mu ba akokra. Nti niema me nsa we ana o de to ye nim. Ti me frɛ Gerard no sa amane ewe ya na me nso me de ball no de di nkan o se abaya we ka se o mane de disika ye ntro if it's 3 days bia na o mane 100 cedis na ntokwa bi ebe ba o montem no empanimfo kusi asem ne so kan ema o de betu mu se 100 ne nso no nti o mo mane ye no 120 di ma no nti 3 days bia no de ekɔ na chese eno no afrim de tosumienu eye dan a o motima o se crash na tu agya no eno na crash ne be kyire mu se ntokwa ne dɔɔso ye di nkan oda konya mu ye kɔ ababa wa ise one ne mpena na ekasa waboni dua se onim na o ma oba bi eska ema no kɔye asem kɛse ne papa bi da ne dua na ade kyen o mo kɔye kutu ho na mo yi dua ne firi hɔ no mo enu achi o mu wɔ hɔ no mo ntokwa san bae ema ababa wa ya twene so sekan nti o mo san hia aso no na ne ɛwɔ sɛ ɔpɛ baabi ema ababa yi kɔtena na wɔwɔ sɛ de be ya asumdwe beba eno no ne kyire mu se ya no oniska wode be han dan nti ne wofa bia ma ne baabi se wo metena kakra eno na aka hu bia ma wagyae edan na wo wom no edi ama ababa oye ono so akotena na ofa na wo se ne be ya asumdwe beba na dan no han ye kura be 4-5 months ni nti 2 years enko bi kura nti na ama ne gyae dan no edi ama no nti honom no so nyese ebia wadwane agana na se bibi etisa ne moment tokwa eduabo abesen ko watwense kan aba nti onim dia miensa de beba eno ena ma omu hia so a omoka kosi se ompe baabi ma no oni skanti ena wagya sa dan na ma na wakotena ne ofafie nti ne niema wode bekɔ awo so ne de eno na wokan bibi se oye adwuma bi o baabi etonsa frɛ ne se nkene wombra ti ya no pɛ ne kasa na wo kyerɛ se o baabi a o ye adwuma bi nyame ya adom bia Friday obewie ti Friday no wie na ne nsa kaska eno nso obehwe ho asamaka ana ka chen se ye befrɛ no na ye ne di ho nkomo awie na de o ka no ye nya adanse bi di ato ho no mo na ye hunu kwan ye befa so a asumdie beba otol sa frɛ no se mehia no ɛwɔ office ha na na maton sa frɛ no nti ode na dwuma no eyi ne ho ano se Friday nti ye ma no Monday ti se akosi Monday ene se awie ye frɛ na wodum ne fon no ɔse abaya no twene so sekan ɔse wa twene so sekan empressai
no de okan ba ko pe o se de na edi nkan ye duabo no de toso miuru na koye second no nti no on pese ne prince abeba nti ne duabo aba ye board no wa nkyerem se bia we nti no obo mi o se oye ko ano ne be kon ho se woni ne mpnafo na kasa nti se o ma oba bi sika na o de je no ano obo ni dua o na o se die nti no o twen ne so sekan twen no eno na wan kyerem de kofa ya de ye ma sekan twen ne bam nti o boy no so no ye se eno no de kyerɛ dan na wagya ma no nase ɛno na yɛ mienu nti wɔn pɛsɛ miensa bɛba abaya watwe boy ne so sekan presɛn ba choka to matwe ne so sekan ya watwe ne so sekan presɛn ne so sekan da mentwe ne so sekan da na de bed ne bɛba so obɛka kyerɛ yɛ se watwe ne so sekan mentwe ne so sekan da waka kyerɛ wo se watwe ne so sekan da na wa o ka wadwene mu a watwe ne so sekan da mentwe ne so sekan da dana me de aduabo ne bɔɔno no dano mi konsuo ne nsuo tonti mi famu konsuo ti me bae no adware da ho ana me be so light nti me so light no na me papa mu light ne da blue nti pen no o papa mu a unhu na me de to white nti me de to white me papa mu ko tunwura na gumba na o de to blue ti me bae man kasa na me nso me de beto white ti me de to white no no say na wo wie de wo ya wo de light na beto white o kan man kasa ana me kwatena ase na me hu so osade ko to blue ana me si owura ada na wo yesa wagege me freyi me de mentoma ebu ho me da empa no so a ono dadan ho me da nima osori na me da empa no so no ne ese ono ne kete no nti otwe be sheet na etwe me na me da so no yesa me fi na me say wagege me from Sunday na me fi da no so me ba wo de mentoma ato from me kwa kan aye no ka chem say wo mpeka say nwumre ena so light nso so a adai enya mama nya ade a meye nu me ho me ka asa wasean so wa wo pese okumi na woje dan no an se kan na wo pa fa na ko fa ko me asomo no ne kan na wo ko fa man ko fa se kan satam na wa pa ya wi nti na se kan ni kura wa na dabi se kan no kura nkuta me na nurse ni a obodua nurse ni ena na me cheche mu ba na nti me na e kasa no ono frɛ oba wo phone so o ye de hu say oba de hwɛ me won evidence ni now tie me amei how you get no say e be lady osa the phone to speak out into what oba nene ofra what oba nene so o kasa wa akire no ni di nkomo ben ti na ma wo friends obo ni dua ofra girl no ye say o ye den ana girl ni so me nya hwe no se na wokodu fi a che no se ai nti wonum na me ka se owura wo me no ana wo se me ho ye ofe na wo se me pe ana me nsu mi gimie na me pe ne ye na se na nyinsen aba na se me ne unya asem bia na se wo be frɛ oba e wo manim da bi odi asam a wo wakai se na nye ade bia ye wo wa frɛ oba wakoduru fie se wone ne koye dai oni na akoye bibi ana no obusansa wakoduru fie se nke no de enya asem bia de na ma obufu enya ne first time de bia dru enwumra no afre oba e wo phone so e wo me manim me say nurse ni die nurse fo adwuma na wo besua no nursing is a noble profession nurse ni modua wate fashe utrim wate unse enwuma no bi wo hodoma so asem bi ba na ya ka se oh we say no tie na ka se wabodua enshada nye nwanwa bibri but obi nso de ka se wa te se abaye ya university ni akola ya o se boy no ahye ne bo so obetofo amano no ne na akoda your friends akura Louisa we enti memodua bi mo ate memodua o ye nurse ni abaya na wutie mi a nurse ni modua me de mbagu ato nurse fo edua boso o ye nurse ni ubodua na oba manim ha na me hu so o ye nurse ni a asemato tie manu asem ni ye don't misquote me
me say me de embargo ato nurse fo dua boso ti wo ye nurse ni a me modua ene ebra ni nyina afre tobo wo twe me nan dia kosi baabi me nso be twe me ho me nkwa wo zo pese ofo so atweko okay enti ose dwada obeba ha nyame adoma nana wode mpabo akọ trek bo obe from November ni mu no onko trek bi enti se ya no oya na obi age Ghana made mpabo bi no oye mema mpabo wo da so pe wa de pacha dabi ade we die esi a wonyem onwu impo sanka enei wuti hoi emre ese konachi akoduru time anamoko moru market na enke ka se owura mage na konya ntena so anka betena se pacha dabi sanka emre ese konachi a kayewo nipa bebre a sebe ka be pese wunhia wo mbi ukura wa asase so edinio tama no amudido ano na friend say wo dog name be na adema no bay honey sweet and boo nso boo dia say babu anya adanko babu hey mo fre boo ne be kan ho da be na o do di e de ora na nam the friend hey quick baako boy ne maame afresi ya owura ne maame afrese as wotie ye pa na asem no agene nsem anopa no aye frɛ no boy ne frɛ no na onim sɛ eyese no watie bi wɔsrɛ Monday ne wa nyambo akina wo ye bibi nti nyambo afiada wo de boy ne bɛba ha na de sese ye no ya ma asomdua otie ye dada ho otie ye dada se wonim ye dwuma dada onim se ni se ye adwuma oba atampa no oba atampa no beba ma asomdue aba oba atampa no no de boy ne beba nyambo afiada obo we dey me think am ma 3 but any mama ma 1.5 mama na frɛ aka na aba mama 1.5 what okay mama chie ni pani ahoto asori nkwanta akra eye maame no aso asem no ama nsem bi kura anka bi anka me be yiye no matwe asan okay akra ye nhwe da bia meka se ma mfa mema nye mu sorry sin awrei na emu odinde ba sanka wotena ne ho ase a enka ne mu odin ba enne sesi ade abeduro no emu odin che ne enka na besie no because hwe na obo no homodin oye lonwonyo na wakwakoye ho ahwan na odi tuatua ne fees eni ade ba bre okonya ba ma na ye ne se wonya obi aso no mu wonya obi ma ne bre no so abete eze ade so na odi bi abeka ho yo eze o last semester ikura se be ya obenya sika atua eno so ya asembofro nti se wo pene wotire mu se wo ye bibia emfa wani nto be ma so se be ma na betimi abo amade ya wo ye no asiye eya hwani ema bia ebepiepie mu efiri se wo so woni ne tena aye nyina wono kra na gisika wo ho no atua ogisika wo ho no atua ogisika wo ho no atua ni nyina anka hwe amfa nkyerɛw ɛna abeduru de adri nti ma se usi pise wo ye bibia gire wo ho emfa wani nto be ma so se be ma ebetimi ama me botaye no abem akra ma me fansi ha na se de ma me na ka no ma koma to me yamu nti no ekina obeduru a na ye de ya kana fiada ai fiada do beduru a na ye de ya na nka wo nsem kan ba nsem wom se we hwese ne na ho ye na okay okay wasam no a waka no nso etwasom na ema ne mema muntie odo etise aduru sa wokwa ayaresa bia doctor mo aduru na se wonom boro so a why overdose ya asem se wanom nso so a eno nso ya asem
enti ofori amponsa kra de bɔnyom ɔse ɔdɔ te sɛ duro unum bebre ayɛ asɛm ɔdɔ te sɛ duro wanom nso so ɛyɛ asɛm makume mu asɛm akume mu asɛm ɛnɛ mɛbɔ saa adwom ne nso abɛtiefoɔ wo nso fa sima no baako ne fa saa wate nana medase na ma menka nkyerɛ ɛnɛmafoɔ sɛ love grows and declines ɔdɔ nyini na ɛsan ɛtekɔ fam sanete abaya hyia owura no ɛdɔ no nyini kɔ baabia mpɛmpɛnsuo bi a aduru kɔduruyɛ no afei ɛsan te ba fam woba ɛkɔnsumu a yɛfrɛ no diminishing returns ɛsɛte in ɛwɔ dom a ɛkɔ ɔmaka ɔdɔ asɛm bebree akyerɛ ɔmo ho bebree mpɛmpɛpii o ba weibam kakra bi no ɔma ntimi anyina no na mempɛ sɛ meka bebree ɛnam sɛ baatan pa no aba mu nti ɔbaatan no a ɔba mu no nti mempɛ sɛ mɛkɔ ho pii na woka asɛm bi sɛ mmarima bi mu yɛ opportunist ba mmaa bi mu nso yɛ gold diggers saa kɔnya no bi na nkɔwura yɛfa so de bracket abayɛ because na ɔstate request sika wɔ no ho nti obisa sika ga yi nyama no ɛnea mede me ho fam no a ebi a mekora ma business no ɛbɛkɔ anim nti eduru baabi a weesu n'ani te no na owura no pɛ sɛ ɔsan twe no that is the reason ti a nyisa ne ba ya ɔka sɛ nkonkoyin no afei obisa bibia ɔn sɛ we ka ɔdɔfo wo deɛ mɛyɛ nkasa ansa bɛrima no bɛba bɛrima no ɔbɛba yɛntwɛn bɛrima no ma no mmra na ebia na ntaa na wɔka na ne nyina nti saa ɔmu sɛ bɛrima no akasa no ɔmo de aba deɛ but wo deɛ yɛnya abotre ne yɛhwɛ deɛ bɛkɔ akɔsi na ɔno a wayɛ mistake papa sɛ wo kɔ school a wankasa wo tumi tɛne a wo de kɔ school na afei deɛ bɛrima ɛna wakɔ akɔdi n'akyi ɛnɛ wakɔnya saa problem ti a wo school no wanhwɛ kora wɔntumi nwie ahomte yɛsɛ Ghana for yɛ bibi ehwɛ mu yɛ saa deɛ no kyin sɛ yɛde ani kɔkɔtototo nipa bi so na ɛsɛ we bɛboa me yɛsɛ yɛba saa ne sika kɔ no de tɔ adeɛ deɛ wanhwɛ ya de aka no kora deɛ wan cedi kora bɛdɔso ahomte yɛntwɛn bɛma no manambra ɔkyena yɛde update ne bɛbrɛ